Na Franka Tunima NDC omampani dada John Dramani Mahama wadi ato Asante fu anim se memenda e baye December 7 okono okoto aba wonkai ese enoma boa ye den ahokyere abomman mu enye wo munyina so a womode beto aba. Franka Tunima NDC amanweko no John Dramani Mahama edeto wono mebeto aba wa Asante mantam ne mu nyina ne mu se wo mo hwe mprempre mo tebia wo mo enam na mo franto aba December 7th na emu. Eduane boa ye den. Cement boy day, light boy day, petrol boy day, fertilizer boy day, BBR boy day. Enti ni omo kan no omo entimi endi so. Enti ankan sohwe na omo chura. A Ghana for na ye teacher for a ye mark omo. Anka omo anya 00000. Na ko chura sohwe so na onya 00000. Eden omu yiwedi. Enti emre na so say ebe yi omu edi. Na omu akotre fie. Na NDC empuntu ohene. Ya yebeba abesiesie. Mo akwan ya twekane ama nipa. Ya mamusio anom. Yesisi school adan amamo. Yesi aya sabia amamo. Emre na so say empuntu ohene NDC esamba.